Leviticus ti 18. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Mene Awurade mo Nyankopɔn. Misraim asase a motenaa soɔ no so nneyɔɔ deɛ, monnyɔ. Na Kanaan asase a mede mo rekɔ soɔ no so nneyɔɛ nso, monnyɔ, na monni wɔn ahyɛdeɛ so. M'atemmudeɛ na monyɔ, na monkora m'ahyɛdeɛ sɛ mobɛdi soɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na monkora m'ahyɛdeɛ ne m'atemmudeɛ a onipa a ɔyɔ no bɛnya mu nkwa no. Mene Awurade. Obiara nnkɔ ne bogyaa biara a wɔyɛ ne honam no ho nkoyi n'adagya so. Mene Awurade. Nyi w'agya anaa wo na adagya so. Wo na ne no, nyi n'adagya so. Nyi w'agya yere adagya so. W'agya adagya ne no. Wo nuabaa a ɔyɛ w'agya ba anaa wo na ba no, wɔwoo no efie oo, wɔwoo no baabi oo, nyi wɔn adagya so. Wo babanin babaa anaa wo babaa babaa, nyi wɔn adagya so, ɛfiri sɛ ɛyɛ w'adagya. W'agya yere babaa a w'agya awo no no, ɔyɛ wo nuabaa, nyi n'adagya so. Nyi w'agya nuabaa adagya so, wɔyɛ w'agya honam. Nyi wo na nuabaa adagya so, ɛfiri sɛ wɔyɛ wo na honam. Nyi w'agya nuabarima adagya so nkɔ ne yere ho. Wo na kumaa ne no. Nyi w'ase adagya so, wo babarima yere ne no, nyi n'adagya so. Nyi wo nua yere adagya so, ɛyɛ wo nua adagya. Nyi ɔbaa bi ne ne ba adagya so. Mfa ne babanin babaa anaa ne babaa babaa nyi wɔn adagya so, ne honam ne wɔn. Ɛyɛ abusudeɛ. Na mfa ɔbaa ne ne nua nware sɛ wobɛma watwe kora. Sɛ ɔda so te aseɛ no, wobɛyi n'adagya so aka ne ho. Na nkɔ ɔbaa a ne nsabuo mu ne ho nteɛ no ho nkoyi n'adagya so. Na wo ne wo yɔnko yere nna, na mfa wo ho suo mma no mfa ngu wo ne ne ho fi. Na mfa w'asefoɔ mu bi mma no nkɔfa ogya mu mma Molek, na ngu wo Nyankopɔn din ho fi. Mene Awurade. Na wo ne ɔbarima nna ɔbaa nna, ɛyɛ akyiwadeɛ. Wo ne aboa biara nna mfa ngu wo ho fi. Na ɔbaa bi nnyina aboa bi anim nnane ne ho mma no, ɛyɛ basabasayɔ. Mommfa nnoɔma yi mu biara ngu mo ho fi, ɛfiri sɛ yeinom nyinaa na amanaman a merebɛtu wɔn afiri mo anim yi de agu wɔn ho fi, na asase no so agu fi. Enti na meretua ɛso amumuyɔ no so ka, na asase no afe ɛsotefoɔ no agu. Na mo deɛ, monni m'ahyɛdeɛ ne m'atemmudeɛ so, na monnyɔ saa akyiwadeɛ yi mu biara, kuroni oo, ɔhɔhoɔ a wabɛsoɛ mo mu oo, ɛfiri sɛ saa akyiwadeɛ yi nyinaa na asase no sofoɔ a wɔdi mo anim no ayɔ, na asase no so agu fi. Na asase no amfe mo angu sɛ moagu ho fi, sɛdeɛ ɛfee amanaman a wɔdii mo anim no guiɛ no. Na obiara a ɔbɛyɔ saa akyiwadeɛ yi mu biara no, wɔbɛtwa akra a wɔyɔ no afiri wɔn man mu atwene. Enti monhwɛ m'ahwɛdeɛ, na moanyɔ ahyɛdeɛ a otiri a wɔdii mo anim yɔeɛ no amfa angu mo ho fi. Mene Awurade mo Nyankopɔn.